Ɔmɔ. Okay. Yeah, featuring Fantastic. Tia. Fantastic. Yeah, fantastic. man. Nti yɛbɛ ɛnwom no bɔ a, yɛbɛ gya. Straight, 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 straight. Yɛnni agorɔ koraa. Sompa FM. Ɔkɔmfoɔ Kwara sɛ wanye award na ɛyɛ unfair. Very, very unfair. Ne legacy okura no, there are some people who win award a ɔmo ni bi. Ɛnyɛ ebi a nansan mu na nneɛma bi adane na ebi a bi a. Ba ɔno nko anam ahun sɛ nneɛma tumi dane na wa bounce back na ɔma asan so ne mu. Meka kyerɛ. Ɛsan dane kɔ na wa bounce back so many times. Mesi kurom ana settings dɔɔso. Ebi a meka kyerɛ mu a mo ntie. Settings dɔɔso wɔ kurom ha o. So what you say, yɛwɔ amanfo bebree ɔmo agyegye award wɔ kurom ha. Wɔn mo agye award wɔ Ghana saa hwan hwan award no, o kae bi? Menkae bi ba, mekae Ɔkɔmfoɔ. Nkora a ɔmo ba pɛnka me nkora nkora yɛ awɔ m sese kuro biara wobɔ Ɔkɔmfoɔ kwae dadi a, ɔmo nim no. Nti nye award na wobɛgye no na kyerɛ sɛ wagya legacy. Amanfoɔ kora werɛ afi sɛ Kidi agye bi pɛn o. You see that thing? Sɛ wahu? Okay. Sɛ si a sɛ nyɛ bi a modern trend na aba ɛna wafa obi ɔtena ase analyse nnwom na wokɔ busa nso Ɔkɔmfoɔ kwaa dɛ ne Kidi a, wosɛ sɛ wobɛdu so wan? Bɛtu sɛ wayɛ me yere Ɔkɔmfoɔ ho a ho ayɛ me mpra no nnwom a bɛyɛ wɔ kurom a. Nti it's not about award da wobɛgye award no ankasa no, ɛyɛ voting. Public ho ahwan ɛne yɛsi academy. Nti ɛbɛtumi aba sɛ deɛ ɔbɔ ne ho mmɔden koraa bi a na wanya vote a ɔpɛ. Ɔntumi nya vote a wopɛ ntia bi a wɔtene wonni bi da. Bɛɛba wɔ adwuma no a woyɛ no pa nti na meka Kempa asɛm no. Ɔma ne nya wo sɛ me ne obi na ɛsii so wɔ kɔgya me nti ma meyɛsi ma meyɛsɛ yi baagye tom sɛ okay, me level nie, ma me make sure sɛ deɛ bɛsi biara no, this is my level. Na meyɛ ne yie meyɛ nso. Justice to it na matumi ato din de ama me a, I think sɛ the best way di ma obiara. Nti Ɔkɔmfoɔ woanyɛ award ne bi bɛdin pa a wagya ne kurom ha no, obiara obiara ɛnso ne Ɔkɔmfoɔ kɔ adeɛ. Black Sherif baa yi, amanfoɔ tumi hwɛ ne dwom sɛ, ah, aberante wi de ɔhyɛ ɛyɛ Ɔkɔmfoɔ kɔ adeɛ. Wone sɛ de bɛntia? Ne style no sɛ wagya legacy. Wagya legacy wɔ hɔ. That's the most important thing, not award a abɛgyegye bebree. Sumpa Yɛwɔ award FM. bebree kora wa sɛ na Brown ka ne bi wɔ hɔ a ne credibility no yɛ adeɛ a ɛyɛ questionable. Nti sometimes me adeɛ a ɛto aba bi ankasa no, many a times ana menhyɛ da ɛnni trust bebree ɛnso etimi wɔ mu because abatoɔ deɛ, biribiara tumi kɔ mu. Hɛ, ebetumi aba sɛ meto aba dama Brown, yɛbɛtwe me data sɛ creator mede to aba no, aba ne nkɔ. Nti biribiara bɛtumi asi. So I'm of the opinion sɛ wangye award, but you did so much for yourself. Amanfoɔ hu sɛ dabi, this is someone ɔno nso atumi abɔ adwuma nso atumi wɔ hɔ. Maame nti nwura mu nso ɛwɔ ɛyɛ.